aha ena obete enkomode aha na afutu semo a etetra brabo ne ma brabo eyehwam no Sompa Asem Mpe Nipa no a na koba ne saa no a akompani nsem na asa Yaw Oforisuo me ne mapamfo enya asem ketwa orofo ye begya biago na so watumi enya bi na wode abo obra dwumadie yi wobate omono asamwanka the nation sank watia ne nachi se oyare kakra sanse enu akra no wantumi amma na yakoko animu a producers ya no omudi dwuma ya kwantabisa Isaac wanya problem e wona batwe nteso okopa duro de eyeso empompo bi ayire na batwe ho nti okopa duro na wode ayeso production owie ya no se obetumi asere kwa na se kwa da form so okoye ne ho duro se de be ya nyame ya doma ebenada yeshia na se dwoda yeshia otumi akeka ne ho kwantabisa Isaac sabri what TV achi hwede ekoso wo pachi number 2 ho enya saa so a bia na nadamfo no so efiri kokufu so abaso a eno so mintimi kire original Nigeria eneno kokoko sachi ayo kwantabisa ho kohwe no se ne hwe ho asetana no mamehwe so si kraye no na ewi abopa eno ono onye bisa akrada kokoko sachi abu Fletcher Mateso wotiatem wanim ho production na oguso a ojo no omo atawroma ene nya bi na ye de besemu ene anwumire kamapa na wokọ master control room so a azuka na ni abre pa sanse ne ya wo no enwum kasa enwum no wo pe ede atoso den no so enyanya hwede abrante friend obedi asamoa omunyina kanja gum sa ena osika wose enu ama moni din esa ebeka so amadwuma kafra ena osika obai omwadawroma ena social media applications no mubati enka ewo so Twitter any Facebook any YouTube no abogafo ade no obehu yen enso ewo ho WhatsApp no so yenenam so a enya asem keto akura na mrantie no omoye Sompa WhatsApp group no ho adwuma no omunim de pa tena mehwe no mape wo mudi no se ye recognize wo ya de pa nyame hira wo mo kama pa na wokọ Sompa TV wo so a emante no omadawruma bono so na omani abre Sompa TV no so na omuchinchim yetu wo no so omuso ye na wo mo ase kwansron koso kra kofro bofum pa bema asuketu am yi pebre na say Aboagye fosuo ni nti fosuo meni funtum pa akatachie no serebia bonchena na atwetwe kodi ewu atwa miansa ne akosa me na mete adwam na mde Asem Mpe Nipa eko bohye asase so wo kiti kriki wasi akokọ omu ya ngro ne mpaboa da biada sa ena nantwie so no ono so enwu ya ngro no mpaboa da biada ye ko akoyanim yanim ten ena ye ko akọ ena adona kafa chapa west ebe ye dwuma ewufia ha enya asem keto akra ebre na wie kakra no so aba pa on sima aduenu enum ye ko akoyanim omna samo bibia boko de Oforisuo bibia boko kama pa nyankopan hwe omo so ama akomche nye ize sa timigidi ezem se ochina eno mudi bibia gu fo mpanifo na kandem se ombe yi bia so nyame ma oma hoden na empaibo ma bo nyina nso no nim se nkramofo empaibo de ombo ma obi biara na ye nyina no nyankopon fa omo akomchire enhwe so na yenya ade papa mfrim nti momutrim kwa omayade akomchire nye ize sa ya oya koide na ya dan nkramofo nso asi ne nyina ne omo na yeye na Sita guest house. Okay. Sita hotel. Uzene ayi shapa dino Sita. Any Sida she. Ese. Oh Sita hotel was stadium ho. Okay. No so ye me nwa ba pa ne hotel no. Mami wodi djuma Sita baby a wo bia odifo Japan. Ye nchia no. Omo aye cheche omo nyina ye. Big men say omo tie ye pa anye easy. Because omo chese se duru anumre se ya na omantie Sompa Asem Mpe Nipa
na kyerɛ because afutu sɛm no obi ahia afutuo na Mr. Mo ɛne ne yere patient mekyerɛ mo na Vera hyetɔ say they were trim open ne kɛseɛ paa baabi a Vera wɔ abura so na mmom kɔ Dubai kejete Dubai supermarket bi a wokɔ na hyetɔ si wɔ na yɛntwerɛ ho Vera me se mento kacho ma asema me pe Vera hyetɔ ni bi Vera yɛ nipa bi a ɔbɔ adwumadie na nkyɛ nim sɛ ɔba bɛsɔ yasene nti na agya de bi ɛbɛtɛ fidie so a yaw yaka ne sɛ ne yɛtiefoɔ ne yɛhwɛfoɔ ɛyɛ no ɔmo ne di dwuma yi original Nigeria wɔ se mo naaya yɛnso yɛ naaya aha Frenchman so wɔ baby adonko yi kronom ameboa aha Frenchman ɔno so nhwehwɛ yaw daachi bi anyame yɛ adom na utimi finish wɔ yi na se fa se nhwehwɛ ne ade ye mafie ye fɛ ye hwehwɛ bia sliding door barrister ne ade nyina no obey ne nyina de ama Frenchman oyo okay nyame yɛ adom anka hwɛ se nyame yɛ adom wuku ada no yebenya ne hakura nanka obrayo kon nanka obenti yaw yanko enamre no amanfo pɛ atie nanke adonti no ɛyɛ da ya wada bia no ɛyɛ nwum kasa o obi wo wa wotie nwum a no watie ne tra no de asama ne ho afo nanso so no emu aba ɛsɛ oyi na wode yɛ afutu sem ɛde na brabɔ no no agya ne ho adonti no ɛne na amafo nwum mo bɔ twoka wonte hwe yɛnka sɛ ɔmo nwum no nyɛ ɛyɛ ma binom koi bi so nanso so no nwum a yɛfrɛ na dada mu a yɛ nananom agya hokoro no a pempi no yɛkasa yɛ sekretary mampro no ene pempi no Asem Mpe Nipa dwumadie ɛda yawada no yeyi ɛde yɛ futuo samwa wo so bɔ nwum bi wo sɛ abusua kyirika yɛntie nwum no mra sisia
ye a kana busuafo ensi ne form samo wusu nwum no enwumi ama mewura ho nwum we pa orofo senti a mewura ho ama nwum we se abra me maame afia Aboahema Faustina dani jaye no na me ni adwuma bi ayo na me maame se ubehu se bi a wo 23 nwi so wo toa ne mowre so no ya ade bi a wo mpɛ kora ano ti wo mo ye se wo bɛde danamu Sompa FM na me ka kyerɛ mo pani ni se na dawro ma se kɔbɛ ne saa mame a enka ebe me de pa because so be kwa kofa wig bi a hyehyɛ no no mpɛ saa de no empo komo bɛbɔ ne ku duku ni bi kura no a ka ebɛboa kwabrani ka kyerɛ me se me pese me ye me maame aye no ma ne ye kama pa de a me kofa sika mra me kwatra ba bi fa me kwase asem so honko ka preni botom tie pamo yidi pam sabra me ne me papa na nenam ti asem o kan ya ne se ya de o mo kan de ti na so pam sanse e de sika na ye bibia me kra ye yi besinne Saya dia na ka wo sika ka duru ba bi na ka busua beto nsa afro se wo maame adane agya eno ti bra busua pani hia wo na yenhwe adwene to adwene ne yenhwe da ye betumi adi no maame na wotwe da ene na yiyo no nyina da nenso so yenko bisi yenko no kwa eyi sika sem wo ewra ho na anwure orofo na ye ka tro bibia se ye bompa ya twa Awurade animu a na Awurade ne betumi atentra brabo na Awurade ne betumi atutu wanamo no de wasiye no de wasi mapom maso eduru ba bi na so akwa abusua bi mu a enkrofo bi wo mu a ya na o ma wensa pa ya na ko ma dwene mu do uti o mu ko akiri a nanso so ye de ato won so se o mo ya akowensafo ye de atage wo mo saafo na asem bi ombeka bia ne mfa efiri se ensam bon nanum ensa agye ne ho enso ya no mu kura dwen kase pa orofo sabre ne beduru ba bi na nyankopo apagya wo mo no ehọ na ye ba ba kire se maami soso enso ne ba ni o eja kwa apia se ne ba pani no ni o nanso enkane no na abusua fu se wo ye kwensani enkane na abusua fu se abrabo no de ka wo mmo bi kura enkane na abusua enye ne hwe no yi ne totwene se ye ka defo ne ye ka wo na wo abusuam se wo momra me anwere abusua ne ho a kurum wa o enso kura ye mmo na mane se abusua kura ye meeting orofo ye ka kire saafo no se abusua yi mototwene mo ka makoma ntomo ye muate eduru baabi se ye fradefo a wabusua nim na ye bebo afode ma abusua ne orofo esan se woni kapra nya adwumanite no ye mo wa mane o Sompa FM ene me ka kire nkrofo bi a wabusuafo yi won totwene wabusuafo ya defo ka wose ka busua timi boa wo mo e wose ba bi a ye de ko gina wasende bia no e wose ka busua timi twitwage wo mo na busua ntumi amoa wo mo no orofo kamakoma to yem hyebre sesafo ne Awurade se nonsia bom prenu dia na no pa wo nonsia no antumi ahete amfa wo yedie wo kankro ene nkunimdie amfa ama anwumire biri mo no orofo abusua betumi ahwehwe wo dabi na me gira abusua no kasa nim kire se eduru ba bi ade abusua eye binum no odofo ya na asefem ya na abreko eduru ba bi no ba pie mu mienu wo abusua nim na wo nim ngoma kyɛn ba kono na esan se yese he akwa we de na bra body anye ofiri ne koda be na de bi oye ne basabasa entimo miemfa kwa akunko ne enya kwa me ho yede kwa kuko ye no wo yeyi wantumi ama me hwefie
de ye to na cheche mu ka se won kono nkosua adwuma no orofo enne on na ani ekono ho ewa abusuam ti se abusuafo betie no atie yie wa futu se bi mu dia abusua pani eduru babia ya yenyai enyimu no se ya nyenyimu na ye ka wo nyina so wo nkọ na wo nkọ wiwura ni bi won sensan park ne so a orofo Sompa FM FM do betie kai ame a obeda fom no ne nam ye kumu a ebedo so amakuro no nyina atumi ache adwetwa bio eno nti eduru baabi a emfo ne ntu abusua so pii prekwa wanim eno nti na meka atwo se ewiase wei emu asetena animu adwuma ne nkankro no aya predie na de wo prekon kan no orofo ne bota ye kura no otumi ekokoduru sabusua yi ototwena orofo duru baabi ma abrem ho wate shebre sesafo oni awrade eye me modofo pastor Yaw Oforisuo nintin fosuo omna samoa oh yeah ana so ya bedase na ene futu semo ade aba na checheman pro we de nyame adaroma enwa obonyo wote ase nti bebe obia no ya omagine tu wayade na ya normal wo mu na de bia wo te Ghana wan we a obeka de ani kwase wo kan ohun se nwumi enyina ete dem a ye bo bia edin esa na wadwen kwa chiri mebi asem bia na woni binti e ka kire wo oh na ama wadwen akosan ti sa na nwumi pa kire ti sese na tie ba bi wo se abusua dofunu na abusua pade epade chirika nti aba ne saa na wutia eso saa nipa mu sei no se metima ka se minim akwan ya efa so mi hu se ya ma na kra award kra da wa Ghana me nkwa amadwen mi hu se ya ma na award nanso wutie nyum mu nsem a me gidi ye se de wo fie a wotie ne wo hweye no ene nadwen so akosi bibi so se se nyum se ne mutie tina de bia na mtia me ka se nyum duru me bi anye beat wo o panyum tie pa ya me panyum pa me panyum pa na nyum no duru me bi a beat de but obi a panyum bi atie nyum no mu nsem because nyum no mu nsem no etimi bie wo ba bi asisi bi ama etimi bie ma wo sa se no pa kire na ye no kura so ampa se wo tie nyum nsem a abusua pade achirika yebebu sa se ye de ade a enya abusua nko aho enamfo kura no ya wona nipa bi etu kwan na omo adwen so mbamboa na abo abusua na na hweso ama omo otwe na hwe na chi se ya namfo ni nyina sa afri na chi ntene se wo tie program ya nipa bebrebe rensande because ya maame awura ma to nwimbe o se wo da chiri yaw ya sen wo ye wa chiri de to obi akuta na afri ne nsa no ya na omo sa nkrofo no ya no mu situation e den ano den wa wunya bi de se wunya bi onim de ewom ya de watu kwan ana sika kuta na afri ne nsa no na ye jojo no ya mu ya nipa bebre wa adwen o na sebe obi nim de free so bete baga homam ama baga mo obekom na nipa nso oyesa no owa busu mu wa yo nipa bebre mutu kwan no ana sika wo omo nsam no omo tra se busu afie ni bubu nti ebesi osiwie ya pe na ebo na fom sa nipa ya so sebe mpraduasa ena ye nkai no na wo hwe sa no ma we nyina na ye ne bibifo especially ye ne Ghana fo ena sa no ma no ye di ku yen ya wo kwa abusua bi mu ampanifo onya ni vision wo kwa abusua bi mu a panifo abusua ni mu nyina no de sebe e won ho no o kan kwasasam kwa ye bu ni nyansasam to kwa abusua bi mu a mpanifo ofie onyina ni nipa ofie enkura ofie onyina yi nipa bi totwene patu nya adaje na nka wo trase na rudi se akwasi fori ne nema bi akure wo start ya wo ye no si ye piana ebi ebebu abusua na bo nchirima nanso oni binti ya mfana sam nya hwe ayan kan che nipa da sani bi ase obi a ne ye bo ni di so wo sika nye wo ne to na sika tata ne wo da bio eno ma bi peja no ma bi nti wo ba hu sika ni bi na 7 predo wo ya do ya
kobusa na se pa di enti no ya doye because wa ko situation bi mo pen eso ne obi wo no ma wo bo afie na bibi na yedai ama na kobasa enti ne Ghana ha ye wi obebe ma bi wo na oni ne ma ho agro maame ni nim ne yire ni nim abusua ni nim se nipa somasi no oni ne ma ho agro ezu be komo no na nkwara no nipa da se ne apolitu nkwara ni nyina adwene o papa wo ye kwasampa ni che obia nkwara no hwehwa na omunim tisa na ne akowia ma ne especially ye mema ibi abofom dia rewu ya du mebi na kai utie nwum bi se ya na wo de bi atosa na wo situation mu a nkwara betima show ne se emfa nya nsan we because anyun no utie o se dabi e betima ye yiye emre betima sesa nti ye ka no ma bi se ya yesu e be ka tu ye nnuano fo ana ye nyina ye ho fo sese du mebi na situation bi sika bi kuta na no ma nko yi a na ne ye bu abomfia emfa nya nsan we emre betima ye dai asan sesa ya na obi wa busuam ye we fidie nipa no ye ye but no obi pifra bonten ba no abebie ne pono no adem sa nipa no so ne si sa dan no nanso onya ye no ekoye se busua asase na obesisi osunte na oni tumi nanso na obo fom sa nipa no ke pagya no ebo ni din se nye nipa somasi nye ofa somasi ene ye nwia yi anka ne ani ba bi da nanso na bibi nti obo fom ekoye de nipa obo fom na ye bebre obi okura na sebe ne yire ana me etu ni free baby a owo ede ne beto Ghana popra ne no manyina aka ho ne manyina aka ho to oba ye no sebi mfiti ase ne de ofa ba ese na yire no ene to ne ba yo sister ba ese ni kru na akoya ma sebi sese yo eno de mfiti ase ne bia on kakra ba banti no ice kakra wo ho ye be soso a enkosi da ben ye soso akosi da ben open nipa ana country nipa ho fro nipa ye Ghana frontam ye Ghana amadi bia nyu krowi ya wade nipa ni nipa ebo a eche eye obi owo bi ene ne boche ewo ho na nipa no woka enya busuanko empatam a wote bono a wote so enamfo a wo o girlfriend kwambo de menka biem o girlfriend se wo to na sa akoye ma o he obete talo ho saa no request no ma ada wo be hwe fom no that day na obesa no obeba na onifie o yire yaw yanka se o munyina because me metu mi ni mo ba bia na chese ma pade chirika eti asem na o ka no de abusua ye ena si ho nanso nya abusua nko a enti na se ye ka se ye ka de a na wo awoto na wonim se na wokunu wo bi na bibi nti wabofom a wanne wo politu nkra na dwen nyina ma ne be ma na ye mobo no ene kai ne tie nwom no se nyese ya na meye mawuo ya dumre bi na ukokwa yem na hu anomakora nto ne bo ne bia na ofiri dodom anokwasem dumre bi akoto sese bebe e tonsa na se hu se kwabrane abone dwoto na petitions nanimu a yaw de bia na da na meka se okoto se me na meka kyerɛw tina de bia na meka kyerɛw se wonam bola so na koto se ntoma gugu ho a santoma go no ye ntoma papa wa wura ba bi pen yo abo life pen enti dumre bi ho no ma atwetwe asrasre wo abusuam ade bi ho a obeka ye mfa na mu ye nhwa ade bi CID fo wo no ma bi a omode bom adwuma ho ma adwuma kosoro ene de sai ni scenario ne ye ne de ono asi wo hwe se dumre bi na police fo panipa bi a kye no kuro bi so a o mu si kuro mu a ehfo no no omudi nkomo pa Sanfo ya no omudi nkomo obeke kuro mu security nyina kyerɛw but abusua bi ni vision ti akura bi ekosuku ye yedim se akura de nko betima ye ni de wan ko suku na onu nya sika nti no de mfa we hu ye ntu ne fo sa akwasi usika we unwen wo so push no ne nipa bi akwata brecho no nko a de bia oba na ye ne yoyoyo abusua ni vision koma ka kyen se unwen no aboa wo mo ana de wo ho no so nka ono so no woni vision kwa ka me nko a sabe preduasa sabi abusua bi wa nipa baako ena ma abusua sole ampo no sole ye no yaw
wama ayanuafo wo ne brono so chese abusua no nyina no obi akwaye aye korinsani wono nkwa ne opia ne epegya no enye yebesre mu amutie Sompa Asem Mpe Nipa Yaw da bia nwumu nsam no mesi tie ne yie samoso nwuma na wo bɔ no tie ne yie pa enna nipa bi wa maame bia wo mabese numa sensia akoda na owo mu na sabin predo onya sika no empanifo no maame mfa ne mampanifo no nya hwee esi ebi wo ho onfa ne mampanifo nanso ebi ana do hyentamu ana pani na sebi woni ebodwa ne wo ka ebefa Azo penina no te ekwantia no Sompa FM no obi amfa na nya hwee na no hono ne nim sese ekwan na enam so no wudi ni bitawo no obi anredi because obi amfa na sem nya hwee nti osikani no sebe ne girlfriend mu twam ano friends o mera anya sem papa bi anka ncheche se enkoyie mame nka sem che yaw obi ni sika no nche se woni nyansa ho o debi mo me hwesa de woyie obi ni sika eno nche se woni nyansa obi ni sika eno nche se wontime nkyere na adwen wo bibia ho yaw asem a wo kana eno kre se bibi sifie pa na yaw wasem a wo kana ye pa ena meka sa busua bi wonu anko nyampanimfo bi a omu ni vision wasem bia wo kan bia bebo ato atwene eye pa so enso na asem no so ye tisia busua pade chirika nti hape no friend say opening patch omba na menka asem to fo asem ko na wo de wo frem nye sika kwa na wo besere pedru mebi ma menka asem kira wo number bi na hu obi a 7 preduasa ne ho atete ana wo mfa nsa hia no a ofre wa kuti asem kro bebi a na beboa wo nanka wo ka kire nse bebi a mu ko no ohoto tiga mu na venti fa kwa ba foforo we so ya mfa na asem Tomo fast akwan so no oto no bo nsa no say monti masem because of say minisika mini binti enna na ye kasa asem wa kire so obi a wotie bia no me se fato adwum se se ye kase obi ni sika na obi atukwa na ya bona ba ana obi tiga na oye adwuma na no ma binti no ne no bibi akofom na sahia na ye ntie na sem kakra okura de wunya bi da on de wo koi na bibi nti obi nya sika na ehye no nja so esansane o obi nya sika na efiri ninsa mumi hwe ne ye iti de bia ye watem didie bi fa wasem firi okọ wo adwen wo sika wo adwen wo nyansa nka sika ba wo nka ni nya afiri nsa hey tenten nyina won shira kwatia ti de bia kasa asem wo se abusua motwa ye ho ahia ye dam madaroma mumi enche ni nyina pepepe na so adwen na so nyansa okay na so sika na so nyansa iti obi wa woni sika nanso ye kan sem na se ya mfre na sikani kurati meto ne nsa fresa na bra pani woi ko hye sikani bia o sika pa wa buso nanso ye dube bi ye kan sem o sa asem o de bra pani na eda ye se hia no wom na wa twe ni nua pani no e se nua pani ka prontie wo nipa se bi nyame ma na dwen nyame ma obi ahwe yaw ene na me ya analysis bi obabu an ho fe but oni ni huni obabu an anim dua nye fe but our form odini huni ni hu hwam tinyame amfa no ma bebre anche nipa bebre o wanfa anche sikafo nko a ye onipa bi woni sika but o ka asem to wa ye adwuma okay eti abusua mutie ye ne enamfofo a mutie ne se unua bi atofo ma bomodi na ye de ye mpagya ne bi na bi ene na na ye a o kire befa ebeye ti samosu nwum na wo bo no yawo econative no ma bebre ne nipa bi awensa wanya sabi somfo wanya wo bia mana nka bibi pa ankyere no eno ti na de bia mekasa brofo mbobo no mulusu kra na omo supporters ne bom nsem mo because nya na anya yi na o kyena ebi yi eti mo adaroma atwetwe ne asrasre edan na wotimu na mpa efie na otimbra akwa abrokyire bra anya sika na obesisi ho ene bra atofom efie wo faasefo ne efie ni pefo tenant ko ofie kra mu no tenante wo fie okura mu nanso on ne pagya abusua na bibi nti te dumre bi abusua mpanimfo mumienhwe ene obi ho a woni ne girlfriend nete oba na one ne te no wo hu se o ma no wan sidia oba no se bo vision obetim dia ye bibi ama na boa enso odi abro
obi wo ha ni kunu ne nete ampa oboni dwetira na se ode ne hye baabi a ebeboa nenso ompre te ebesra abusuama me ne papa no wofanom se nipa bi wo fi a mumie nyina bonfia na bia na o vision adache ebetuma bo anchirima ya me dase okay enoti samo usunwuma bo boye enene yapone ebi eleye afutu ede ama ye ho orofo eduru baabi ma wabamu mu ne nkoyi o na busua wo hia wo nanso so eduru baabi Nyankopɔn ma wo so no ebusua sinkonwa na wa ma metenemu a meeting no entumi nkoso sie ye ototwene ena Nyankopɔn apagya wo a orofo enhwede ebusua no ye no na hwede Nyankopɔn esije ma wo no na tua won so ka na ye won papa na ye dan no a semu afri nipa ho na ebade a orofo na wabusuafo antumi amoa wo na twedi apon ama wo so a orofo famoa ne bi me wabusuafo nkode wom ne fom kosuku wate fe bi sua adwuma wate aso de bi sua adwuma na omo so be ya de 47 a ba akofo wo wura duregu onko a wo sika untumi nsi abrosa to aso edu aso oboa afofo bi no FM no omo so sam yedu abusua ne mu a orofo together you can build. Some also you na no den pa me akra na mama fo te ba ma no den ko fom eduru be bi na nyoma nye na busua se enkrofo bi kra adwene nyoma bodam ze hwei kropo twedi ampoint da was 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello Daddy Mbacho, good evening. Majusu ebruhu na mene ne kasei. Le pacho e frame Vero me kase fra Franco. Vero yenti o. And you made bomb amera ho pa. And then the ho benya ba. Because me kai tem papa wu ye 1 week cry I am papa yi. Oh. The frame Tuesday the following week yes we him papa yi. Oh. Because of that time Mexican one. Oh. Sengezika ohanka yanka sa emana yebe form me ho. Ya se kwan ebe faso ebe dam papa kwan. And no de mama me ra ho kan. Kafra. Hello. Oh. Enso ba bo dai. Tinga bi tina. Ojo supesi. Papa. Yetie we be mena. Anche ni o mona machio. Ma ke do ka nya bete. E ka mi sine ka biu. Ma ta ko ti bi mo. Obi ada ho na otwi. Woni wasi o de ko su ti yo. Wonya ya le ko ba de kwa ne o ko wo ma ka wonya de dem ali ti do bete de mo na yem fi ne ba de kwa no ko. Ta fe ye ba o mo mu hu ponche ne enwane second opinion na no fancy abonti o mo amundi bi no se na ejajman oh papa o ba bre o ba wu no papa e fina aye mo nche mo ne be bu pa na e chi fo ne apenti no kama ya ko pe e ko ni che be ti park ne so nya ko park ne so no ye je ensa body adjire obi o ni so buti obi o mo abudemo o ni so buti me ko 50 minutes so buti be normal papa no wu no da bi ye ji azide ye ji ya ne kukuru ya ko ni sia ko si ba kan so ye na ye mo pini ne 100 million to ne mo pini ne papa ya ko pa da ka be 100 million papa wati asiro wanya 100 million bala tiga wanya o papa nyebe te mi mana bu bi kama ya the same thing okay ya obe wo bodia no okay hello baby afrefre wudi hello yenti o katachie la ni munye Eli no yenti ewe
you made it about three. You have to jump the baby. You have to jump the baby. Now, also, one. Hello. Minimpa. I don't want to see a moment. Something with that. No, okay. Okay. Yeah, Sebo. Yeah, Sepa. Hello. Hello. Come in, you. Okay. And Asem Mpe so about na nipa bia se ohia ba so a obusuafo omo nyina omo mfa ho nya hye se ohia ba so nko ade a na asem bi na mhye no TV so papa bi na one na yeleti ana papa ne yale onisika afina na yele na tam na sika mu en na koma na busuafo ode no koye no nso na busuafo se onje na so anka ba ma no sika dia anko ba no beje no ahye no esa ni sika na o page ntin so hia che na wasimene wontina bio esi ano ni nejai no okay Hello. Baby afrefre udin. The pastor Mukadesa Santiabuna, a friend me across the Cobia. I crobia yeti way. Because I want that Roma. Hello. Chewofre TV no honi ankasa. Yes, be. The pastor Mukadesa Santiabuna, a friend across the Cobia. Nieti way. The pastor want that Roma. I sent fine and you will about to you. Sika kwa juu wana massive breakdowns in them. Sika paade papa sake kana juu anke kopia so kania e kofi bi. Uyi sika pa na tensia. Ya mfa o yechi ba so wo sika so bia. Pa tomati enu no o si mun fra big joe no yesi ni. Ani me de mama mera ko pa wo nsembe bebe ho. Ni na se bebo ya hu mo na se be ya mo ya bra ko nye pata se be ya Asem Mpe yes ye be prayer kan onyame nka mo mo banya koso amen no okay hello baby afrefre udi baby afrefre hello what you mean kan hello baby afrefre udi mame Abantia. okay Otokoresia. Ojesesa. Odifo Isaiah yeti o. Odifo Isaiah tafu abono mu ha. Na menka hopa wai. Amen. Mukakakere mekanizio ho. Abusia do fun. Bedi paneti asena oyare na. Ya efemu. Obe wo yefe nye kokoka nam. Sompa FM. Afuni draza na abusia poni brejina. Eti abeni paneti aseno. Anesa o tweno. Mama ni pani wansa ofuso me wura funne. Because I said me yale ye pa na me dada me frabusa go bia fimi. Ni go bi se da ya me say mawu abusa pani edru hono mo dada da wu. E ba bi funu ko se friji. Etino ewia sno ho. Mo me hwe ye hu ye. Ha? Ofuso omo no mta pa no ho. O hu ade pa o. Omo kasa mo tre so wa tie. Omo dia bra ho nanu mo. Anatu ufu biha emune se oye mama nze umba bi otia na so fi otim na so ho a se unim de pa ya kasantia no yakopon ka no okay hello baby afrefre udin obapa afrefre ma ko boria yentie we ni pa so nyum de ma bua mame mi ma mi wuye sa o mu ye ma mi nu pe mu ja ye ni boye so yen
Okay, yeah, na wotie no. Eduru ba bia busuapani be kan kiro se mankopɛ bosiamra be gye na bom so. Nanso so memene da be pagya adaka na busuapani ba be pagya on be ka sika no. No wia with na expenses so wie so a. Osei Yaboka o. Ya Asem kasi o. Hello. Hello. Baby afrefre udi. Baby jadi pom. Sama panwa. No ke yetie we. Yetie. Hello. Hello. Ya for frɛ no emfa ensia ye obi ka kyerɛ santeman wo bi kyerɛ santeman e wo dwumadie bu esu nto dɔfo enam bibi su ya yi utotwena ka wakoma to ye mu ate enam bibi su wabusuafo se wo mpɛwa asɛm a emede pa bɛba wate wo sɛ mmoa bi wo na wo sɛ ka wo maame nua na kɔde ma wo mmoa bi wo na sɛ wo yɔnko pa na sɛ kotimi boa pia ma wo korɔ na so ne ba be ye pewu tie kan cho bia na ba mu abu ene se on kana koma emfa entu ne yam so kana koma de tu ne yam na so su efra awurade twen awurade animu a animu a emre pa beba Wan sikani o yare na yere na koma na busuafo da Sompa FM sikani yale na yere mfa ne koma na busuafo fanenko yaw wo da fie na wo bre no unua ba na unua ba ma bi asika no wonfi wo at the moment obu okura ne maame kura no wo se ne maame ne sika etu ode na danfo maame na aye maame ti ne maame to okura no ma na duane ni ada ne maame bewu ya obewu Ghana ha kuma se ya uba maame bia oba bi onam bi ofira yintoma bia bag se ne kon bia na ya nte me maame ya wuo so ne maame ti ase no ana ya me bra wuo ne bra ne ti ase no kwa no wonfa no ho enso bag se ne kon okobo decoration okobo decoration na wagensa wagensa enne obi ti krom a owu ye ni nua pani owo sika no wantwe na ni kura nkore ni nua na sebe odadem no ya de odi ne yere ne makra na eden no wantwe na ni ankore da but owu ye pe wa ye card e de makrom asikafo nti aye na se no nsa eba 20 billion 1 billion 1 billion e kwa ni botom ya me betua nkrofo bi ka e kwa ni botom eduru ba asefimo obi dadem se wa esa aboa na nso man twa bi ama wo da na review ofie ne ho akra bia na ye ka na sem wa yare o ne hankase nyina yi mattress wo da so no student mattress bi yawo ye de aduane kosi wo mo sesese hu se yes ayekuro e de bon nti wo mo twe na aduane ase e no mo de ama no mattress wo da so na yes ayi no atale enso odabusuam e de ye yentimi me so panipa country yentimi nipa setna e Ghana atwetwe ye ko computer so dwadi emra sisi ya e de bon nti wo mo twe na aduane ase e no mo de ama no mattress or that's na yes say no atale enso odabusuam say the fleet is the cars the WC let me show set no me popom any the be che dia mame enunti na me cars de ni nyina me to free Frank Enterprise cars no size be na wo pe 60 by 120 60 by 60 polish and rustic 40 by 40 polish unpolished and rustic we be ni de Frank Enterprise now wall cars no 30 by 60, 25 by 40. And so many do ho. Washroom floor no so no 30 by 30 size ni na desire who do be our panel. Obenya bi e ho. Na bag w season na ho so there. The water closet who do be obenya bi ho. Kitchen sinks and the taps who do obenya bi ho. Washroom basin and the cabinet. And Turkish doors pop. Orukoto ofie na no a confrontu mu ko wian so no Frank Enterprise na obenya bi se ni so ba Frank Enterprise awo tetima market magazine road and Sanabedu Bernard filling station no abrosa ye no mu a ho na Frank Enterprise ho na dey asem de kura ne se so wo buru is bono ene ahafo e kwa akopem no for baby a se o pe task papa ni ma wo bosu die tu akoton a en to wani nko baby a so do we make Frank Enterprise ne be ma oni popom ene de ne bo edafom for number is see a na ti asenda attend de maka kire we number is 0245 283458 and now 0205 987868
na kwasam ne say ye ka Frank Enterprise that's papa doors papa any WC papa pa headquarters number 1 oh David ma bantem do obi a yesimu mbra ni ntu kwa na ma bantem sa babe nya botre oh o se mutimi dile kakra ta say nana babe mama yempe baby ntuna na yenom kakra ne yemfa delay ya kwanti yo no bye losing the rabbit to the bloody Losing the Bitters and Bemansa. Losing the Bitters and Memansa. Bama, Brian so Memansa. Yansem, one time many power in feeling watch and says up in front of FDA, Ajay, good graphiatum. And say, Osei Yaw. Okay, Yamashafo and near Tiafo, Ajo Aquaba Bim, Badia Santiman Ayatum. Asem Mpe Nipa. The for Nipana and Panama move. That's an in a quattro you need at the money who. Na ko say ya nyende kampami hu ni o se metwa akwam na kaka akobbo me hwefo ne kwan orofo na wiase ni mu asetra na e wo se unya obi yade kura de to de so watumi ahwew ase minim afutu se ma me de bai ma me wakwaba yaja ba tampa bibia bokode ya mi adumo ma me ne afra wo sei Amanyako firi hin na baye epacho mi fi dunkwa nyadoam ma me wakosam ben na also de bedo Oforisuo Aboagye na pamfo yenhwe ne enko moa epacho wo me ne ba ma wo ya semo noke ma me enti o ya kasa den meni ba ma bi e fe no kwadwadade meni na awo wei owo afijase yoko kwadwadade me pachai afijase yoko me pachai okay na meni ne wo memu anan na odimi free ba bi a me wo no na odimi call di kurom yoko ho se bi papa nso so on pene so on ye me ho ade o so odikudu ho ba ye me ho ade wa me ye me ho ade aye kwadwadade no wanya ho ade na na wo sei ennan memu anan me kono na mikita miensa nsimi kodu ni kurom ho na misa konya ba akoka ho ono so be ma me pachai ajo so de owo anyini nko a me pachai mema nko na awo ye me pachai no ke yenti o mame me pachawo na lokwasam ye kono no ya ode mi koni kurom no ya re na ne nsa ye ne ya aya dade me pachai ti ye kodu ho nyame adom ne ma me prayer na ne ho to no konya adwuma okumase enti no ma mehwe me na ka me ne me ya na wo afijase na wo afijase na me dipa kakra me ko hu ma me bi na ma me ne ma me mo na me no awache na me chinchi na me hwe me ya no me ewie suku na pani no wie suku no edu ne bi no kwasam na ya din mami na nyama mi ko fira nya ye bedi no me nya scanning kotua na ka ba na ba me so na ye wache no nyoma no Sompa FM kwala ne say me stroka nti meko na wo mo mie me ma mo wa mie no say wo de mo ko school wa kurase nti ni wo meka na me fa nketo mie no na me de won koi ba me ya mpe me kira kwan na osoma pani ni so ya dade no me pa chan wo koi wa mpa wa kira kwan wo so ye na adwen se wo mpene ma ne sibire fo mo ko school na da achi wate so mfa so dabi ente wo ma na osoma ne ba pani ni so me pa me chew na me so kwasi Samek traba pa pani mu oba pani ya friend say kwasi David okay Samek traba pa chan ye ko na mewu agamo na bia ma ba akure yasi me di pa na me de hwema na da achi musu manya ma brabo sant mi bedu ho no wa che isa na mi sanu anu an sa ana kwasi ni ka say mi fani ko school mi tia no so na bi so kwasi mi nyeska nti mi do ba ko sua adwuma na me bia ba ma mi di na chi o ya fitani wotema aye ne wofa mi pa tai ana mi frɛ no
na me ka chen say pese me de me ba ne ba na obesu adwuma na me nua ne ka chen me say me ko penny tunes na me fan kan ho fa ne mra na me si me nim nya me ko akoto na o se me first kan ho na me fa ne mra na me de ne koye e na oje no no kwasam na o kire na adwuma no nti odunya afie miensa no na me ba ne ka chen me say wahu nti me pon no eya akwasi no me pa chan no okay na me ko pon no nti me ko pon no ni mu no na o ka chen me say one ne wo fa net mama ka kire me wo fa say manyi nti pesa beti me ho nti manya dan a me kwakotrem na me ka kire ne wo fa no na ne wo fa no so ni ho asem na o ti no ho na o ye na dwuma me nko ha nti e wo mo ma na me ma me free mu na na kire ma mienu na wo me ma me nchen nti me ma me free mu na no ko eye wo ba eye akwasi na kire ma mienu nansa no oni e friend say Enoch me pa chan no okay ana oba yie no no se mama we dia ne me na we dia me nua no ne ate bia me ne be ko ne medi no me ne medi me kwa me ne beto adwom se kwasi no akoye pani nti sa wo so bua ma sha no wa wie wadwuma na beboa wo nua na fa no ko na ode ne koi nti no kwasem ode ne koi na ode ne ko to adwuma mu nti mi wo ho no ma na so me tie kura na se na gya me dipa kakra te ho anu ma fra wa bisa won ya won siti to ho no ma kwasi ada na pa e be dwale akwa asori na bofo ba ye say ya fra me ya me nsanka me na enoko anya accident ma ya de na ko tama general hospital enoko na ketwa no be pa so me nsa no ketwa no okoye no ni nwan ka so mra no nche na dwuma be pa cha ka kwabo no be pa cha oso wa accident na ka bo ni na ya accident de accident de ke hu yo tika na ka no akopem baabi ana ka no kobo no me pato tika no makoye adwuma ma obi ena wakoye adwuma na wi a oba na adwuma mu ho na ka no mienu no crash ye na ka no kobo ka no driver ni mienu ena o me ka kire me say tema no general hospital so mu ntumi enti o de na ba kwalebu na kwalebu nso mu duye no kwale doctor ne kire say o nye nipa na o ye yie kura nso a o nye papa enti o mbe ne dai nti me de me nya botre na me mra na me di su sa na me de koyi nti bi kodu ho no kwasa me kodu o me ye mo hye ye ne machine kase asini ho nye de ahoma sesa ho na anim akọ ne fam na oda ho sa wa pam na no na ye de plaster ahoma de bi asa ne hwinim nye de plaster fam ne hwina no nti bibia be kọ ne yam a efa ahoma anim na afa ne hwinim na kọ ne yam nti me so me ko Pentecost bidu wa na hye me se me mbọ mpa ye ma me ba no nti bidu wa pe na ma kọ ne mpa no na ma bọ mpa ya ma no nti da kro na nurse ni ne ba ko ka kire me se Enoch maame oba no wa te kasa nti kasa ka kire no no bie na no na ye fa drum fa nanum ne ye fa bibi fa nanum no di eti o kasa kire me no me ba no so ka kire kwasi ne ka kire me se me da me ba no ho a wo munnim ne ye be ye me nti no ye di akọ ne ya ba me di ko o de me kofi so am ntumi ntrase nti adichi bia ye ba kwalebu ho no nti ekodu mre bi no neska sam na no ye din am se kwasi o bre nti ma me mu awo so na minister bia me papa free mo ma ya japade kakra ya ma miensa me na me ye pani na me koto me nuanim se ni atu me ni wo mu so wo munye scam bo amedia asase kakra bia da ho me pesa me ton na wo mu ti ase nti wo mu ti ase no ne ekoto asase nti ni pa na okohwe asase no na ka chem se mami nya butre wo ba no ho beto no wate ne ho beto no nti sika bia asese me de boa no me de beboa nti abrante no ye se ye papers enti se papers ne maya dia o tue sika ni mu half ama me na mi fa nkohwe me ba no no o ma me 50 million no ma me ka sika ka ho me ba ye kwasi me ba pani no onua nso na wo nchen me ba pen na me sika ne be share won sa enti awon so na ma sorry for so afre me ebi wo 5 million 2 million sister maji ni sika bia be ka me nsa bia na me dia ma wo kwase fi se wo na wo yere na to aduane ma me na me ye nyina ye didi nye di akoni abasa enti o ma me ko ho 3 days na ye ko no be ko na me ba na bie nani to bie nani no na me ko ne mpa no na me de me nsa to no so na me bom pa ye enti me bom pa ye ma ne wie no
no train Sompa FM no dey ti beto me bo oh na me so mo kakra na me dey to ho and no san twin biam no san beto me bo enti brother bi da ne mpa no ho no ka chan say mami oba no oba nipam ti nani agina ti ma fa ti ne to bo kakra na enti mi ja no ne to mi ti ni to me bo a afa me sha ne kon be ya ne ya na mi yi na to me kan say no doctor say so when bie wa no na ya fa aduane ana adru amfa wanum a ye de sika bi twa wo yam ye de adru na afa wanum no san dan ani no be hwe me enti ye kwa ne 2 days ye san ba ye no na afi no wa bie na no okay ti didi musa ni di odi bible so me ne ne hye machine ne etwa ne scan afa de wi asa o say ye be yi no ne want ono ai I saw you sika sam na chese ye be yi no dia na chese nya hospital ya dia na se de ewo kolebu ma me koma to ye mpensuo bi no wate na ye ko ne ne loss beverages entwetwen komosi medu so emra se ya asem o ya asem na futu se man kofa makwa kasi na eze ka busuafo ye o koda no yade ye sika ohia busuamo a na ka ye hwe no ma yade no na se hwe no na fa bia na prakuru bia wo bia no ye mpempam ede be na akwa kusie enne kura de mabaju makura ma me wura kododo ya asem o ye ne loss beverages ntwetwen komosi medu so emra se sanse wani ji aso twetwa Sompa FM wura ko so twetwa bi ne bubo bi tuwe ma betes loss na de ba edwa so saa no de leke no so abeno ne se wo so no ansanna wanom wo so no ansanna wanom na tadwe no entimi emfrafra eno ne katadwe no amanfo ani wo ho se kwa de amanfo de dalutu san se formula ba kwa amanfo aba no de dalutu san obekono so fa ginger ne bisom na omo pe flavor no amanfo ni mo kikis na no de kono se kikis no anko edi duwe mine no say do mo de kikis na France bia say yen sign anida krojin a o say yen fa no le card bi frafra no mo pe no ginger flavor no amanfo reason o to ade pen fa de o tie ho Durema bitters ne ginger liqueur ajiba bia wudwa so enya asem ketwa kada chie me mamu akwa babiem bibia boko de adominti na wo so yegire na so adominti memma omu twitwa ensan wo se mo ba mu jabi wo ha no enekre omu adanse ye wo soro adanse ye wo soro me mo obi edin nenso no ho abun so mo nwenwe de obu obi a wo sire bia no se yesi asem ni dura bia modin o ofa akobodin ande otimi de kokot membo ba wo bohu ahyen asa ode wadere ode ne nan but na de wo no de me nyankasa na me nkasa ba ansa na me kasa ma me nche me nua lumba na me nche me nua kokosachi asema me kan me nche me nua omuna samwa na me nche Oforisuo na amu na ote ayina chi no me nche anu amu so ode ofati o me chia obia enchia keke no ama obi abowa me me kama asemo kwaku chia me chia Oforisuo me chia kokosachi me chia lumba me ya fi ma me chia na Aboagye na me chia Billy kwaku me kasabi na ora fi wo fanso omono machia no so le senior man omono samwa machia omono abo okoto wonka o na so le nchia na ya nchia bi wo ha eya omuni mo me tunu ba ha che wana otu kwan Sompa FM ne ho mfa no koko so no me kasa awie yi na so di fufu ba bi koko zachi on se me pedi fufu bia dia e de ya ye ni lupa de se dia ban so amanfo abie pap e wo mo ka ato abie pap a family de na me ni se de bi no bie no mo hall na o ma boketu abi o ma sesa no ya sesa no am ka butu wa okay se bi ton phone so kora wo mo ka butu ane ntade afo era se idi agre de che so fra ya do so ya be hwene nyina ya mo tie fo nyina mo ne hwe ana mo ne tie na ma hwefo so mo ne hwe obenim
eh bosome miense wa afini mu enne ne de to so dunkron okay enne so ya wada odofo o timi nkan o hwe mi o tie mi wapomoden no sen na esi etie efa me say you are what you eat, you are what you drink. De wo die ne de wo nom no na ma wo ye wo wapomoden be wie peye a enam de wo die ne de wo nom so mo ma yen hye ne so anokwase efre ne krai wo obi a onhye wo de die yie na wonhye onum yie a be pa wo kyo mo ani emre ahoso esa ne say wapomoden eye wotumi wapomoden eye wahonya Dr. Penny Kwancherefo Yewra Lawson Chei Menum ode adro na hyase a na ode boban ma nipadua ode si ade kwan efie piechi on se no agree me suade akomani mpina no na me hunu se nipadua no edu ba bia ehia ensa kakra wom na ya dwuma yie o se ehia ensa kakra nyamroso no nye de wotomo ntentan mu nye de obopra homache na o miensa kopa bia no mo debi ne santi dog edi kan edi memedro Lawson Delayman capsules baye no na ode Lawson Loke mixture baye no na ode Lawson herbal mixture baye no onya botre edi endubra na aka nyina ka ho chima hoden menya panimpa Lawson Dire bitters eno na di kan baye na hajuma ebedi ya na mu adanse no fo na doson anokwasem aso ha amfo na eden a chane to aso aso ha os agree na me kra me usa kakadure kra gina brane a e wojuma edi ede me nipadua I mean ginger health benefits me se me ba sabi ofo oni me adwuma ya ache ya fa sabi credibility me to chacha ane yan brand because of the credibility enti ginger ejina brane a o hwe ne dwuma edi me nipadua a ebro so traso doc sua ho ade research wo ho no so no yen hwe atadwen so tiger nut emfaso a ewo eno so emu o hwe research onya enough proof and evidence no se me ka atadwen ene akakadro framu a menya katadwen yes enso ho a me fa hwentia anya den ento akire hwentia ofo no brother de doso yes ba miensa yi ne hu a amene ukodwa so a atadwe ne akakadro so manfo tonom no aye Lawson Dire ginger leke ene say ne juma ediwe ne padua no e che so boro so efe ne krepa wo chow hwe de onum ye because o kidney betimi afeli de onum nti o kidney betimi adan afeli de onum nti menuma de bia akofo be concussion bossa bia twetwetwe enoma no na do ho nsuo fom ni ade se eyensa dabida o pense wo din na wa danse nenum echi otimpai wom wonum emmon obo emfru won ontintasuo unya hangover ade be chena ho den dia Lawson Dire ginger leke Lawson Dire ginger leke eya kakadro any attach ensa hentia edetri ofo obi onim hahama obi onim adro no ni brand me say kakadro ebo ne padua e pe reliever enkane no yasa hai yaso wanko oye ye mo kakore fa yede e fa shede ba bi ya ye wadro wasa ya twa so yasa so ayedan aye wadro kakadro aye ajuma pa na hwe hentia kra so de bi kwa da tuo no na yeden na obubu na wi a hwe e bia otene wa akire ne flavor no hwe omu kakra ne nyina aboa yan hwe atagye ne juwa de mani padua yi ame doso ye kase ka de be de ebechi ofo menkan kwa akire no ne tia wa twa me pa akire se ne akakadro ene atagye ensa a e wa dwa so na manfo eto enum na haw ni akire ama ba boso omu no e Lawson Dire ginger leke holiday say it's going to be a long one. Matisse say be am yado mo china air for frida. Weekend opportunity Saturday Sunday so be fra. Monday be so aden ato aso a obedidi obenom ne santi enko hia say onom kakra edidi a manenye Lawson Dire ginger leke and I say Lawson Dire bitters. Maybe am die obatan a oma ba fanufuo entime nombi. Ye chane so Eba wacha oye pimfo for your funa untumi enum bi
unya enfie edun wɔtwe 18 crowd to me dan enum bi eba na frɛfrɛ ya gye so on 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 and 0248 61 99 0248 61 99 0248 61 99 unya enfedu watwe so a ontumi enumbi you've got to drink responsibly monkey my shall also the bitters no over so the doctor achechire mu we kame ni kwase me kasa bio nanso kakra bi a me de soso eyensa ho nkomo na yedie ensa ho nkomo ana yedie the doctor say so bi ekope bia no ma yema ni hunu se eyensa na okopa no na ono a onom nsa no wie a di obenya afiri mu no na ono adi ho adanse enya nwanwa da bia binum se Dr. Lawson ade na ade na ode bae no onimu na eye duro ba doctor de wase media mede nsa na ye de bae na nam nnua hini nkohina hodo okeka mu beti se 20 ni akomawre se be krama akote du nsikuro wisaba kokwaman ni nyina bi wom no fotene ebi wom dua mako ya eti amanfo no mu a omo hwe mfasodi a omunya firi mom se da bi Dr. Lawson eye duro no de aba na doctor say menka kiro se wonya fihye du nwotwe amannum bi for asem kosto kokopel ba bi tira oba wa fafuro mannum bi do ma akwada no fo wonum bi anu nti wei anya nsa wokwa akono mama na hwinhwa wo Sompa FM ama na tetew ama aye basa da bi wonum a otimi didi efiri se wonum losing the bitters na ekum oyam kuro ekuro wo minimu a ekuno wo ba wontimi ni die eboa na manatimi ayedai adidi mahogany ewom eti bosume no so a ya na ma na adi hu adanse o ma se bosume so ye bibia e bakama e ma no na eka o o se bosume so ye bibia e bakama mini aba to wo ye de se wunyin se nko ade atimi no bi na wa so no mu a obedi hu adanse no fotene na wo mu no nti no eboa hihye ba bia kama na wudidie na wo ye kese wo mfon onya tantantan entwa photo wano emebre meye ko wofa wobi anom saa opia ya asumasi no ensa na atwa photo seye ne yam nyina yekuro wontimi ne di nanso onom losing the bitters dia obedi di ama ho atɔ ade achia ahode ne yedem ewo ho hangover nchew wanum mmon otimi ne osofo kra yede edi nkomo kibisrewa enei a wotie menkan na wo hwami so benum bibia manenye losing the bitters wasi twabi na gina wona so na sanso nya ahoden de yi foforo wa hoden na wo ho no u gina so ofa wo mfiri so wa hoden na wo ho no u gina so wo sa nya ahoden ni bi de ayede ade aka ho efiso betimi adidi na ne nua ne baba kan ho ofa o kan formula no sa manfo de ye ewa ye original ho so hunu ye original ho and ye synthetic it is obeye the kicking formula no a it should be losing the bitters and afi losing the ginger liquor and the correct formula for emane kweda first 0242 133 577 and 0248 61 99 holiday dear no one dey be show one corner ho na wonya we 2 na nya we 2 ona okro na blog no damu a the kicks formula ofo ya da say na second ye kwedie ene yen driver yen chief driver ba ko ne ba agent awoda Winfred ofori from Pong our co school or early rise model school our chima and for the coaching kranza Sompa passe nyame ensure no ne ma mese odonododo bu so nyina siakopon ga ne mo ho ba na onyini ebenya 93.1 to a special happy birthday and comma Winfred ofori from Pong of early rise model school ewo coaching kranza many happy returns ofo me da say na akosua benewa afriye akosua benewa afriye ono so ye ne accountant ne ba ene
ano no so happy birthday no nyame e de ba akoka no ho nice one eti ono so ye chia ne pa okay ya dey lost beverages na etwetwe komo no odofo twetwa be bobobi na ense wo twa so amanfo edibedi afofidei Dreamer Peters any Chinchaleke eno ena sabri omanfo dodo no a eni esa ode eko akwakwaku afofidei enya asem keto akra ewiase mu nsem doso ewiase mu nsem edoso enya asem keto maame enti wo ba no na ne ho nto no na so doctors yenyi no tie ne ba fie no onkasa ohia bibia oyesan ne nsa ne nyina gun ho ontumi nante njira ontumi njira hompo nti ye de bag aniama wom ne sumie ne de atwoko no watena se na wahwe TV enti emu kakra na mi wom me banete abrosan so mi sane ba fam na ma bi ka kire mi se wati se me ba bi anya accident no ye bibidro enti obetumi akekere ne nsa ne a enya adwuma no na nti be ma ne mehwe ena oba be hwe no so obaji 50 million ye kan o se so tumi ye dia ani obaji na kwesini ye se eni onye na duro na ndo be maniska ena brand sha se oye na duro nti ekire na kwesini brand 7 million enti ekire na me be ka kire me se mama efie run se me de oyalefo abetu fie ha nti mi yi ni fifie ha na me so kwesi bintu bi ko njaye no nti meko na se be ya me de ne beko no so mebo pa na ya true na ya de na kan ho na ya de na ko na me brother ba ko okwa brochire ne ba bema na owo hobi ya friend Gaddafi no friend no ka kire no ma me keska na abemu ani true ni sa ya de ne fitama bedu baby ame we baby ame wono so sabe papa ni jama ware a o ja me ame baaye no anche bia na me papa we nanum nso na me maame nso free mu enti miniska bia akuta na maame ba ko ye ne kwa asore na maame ka chen sama so unim wache no ade a bra na me nkofa enyama mbrɛ na no abiton school bi nso teacher fo no so say on be fa me na me no a wache nyemra school ho na me nya bi nto aduane di na me so anya me da ase enti makotena maame ne nchen enti maame ye mibusua ne ye me hwe na me frɛ maame na sɛ me ka kyerɛ nansa sɛ na me de me ba yalefo na aba na me ka kyerɛ maame ne maame so me fa ne mra na utura akɔla ya na ye de bedu ye ti de bedu ye no no mo be ka kyerɛ me sɛ papa bi agya abibidro enti owo baabi enti me send ni ska na ma ne mra no me hwɛ me ba no na mbi sa say om si 2 million no ha na anti bi ye bedu mpo minister anti bi ko yi 2 million se sister ma je no asam ye me mobo ena om di 2 million ne ma me na be de ma obi na okofa ma ne ba enti ma ne ba ye no na obehwe no so obetimi aye enti mo no ba bi o de ne be kwa kohye ba bi a obi a nkoho gise me ne me ba ne nko a enti okosoro obi fie dan ketua bi mu ena o de me ba ne kohye ho enti aya ne makoda na nchen kakanta na do mienu na papa ne be na duro obemia na no akekere saa kakran dakro na papa ne ko twapo mama no na me be sorry o ma ne sorry gira ho tina na wo so no ma so no mu kakra saa na dakro de o se obekọ toilet iti bi so ni obepie na odi dua ne kakra na otumi ko authority na feed wotumi agina na so wotumi agina ne na so na otumi ko authority no afen kakra di be ya 3 weeks no me ton adua ne wa bontin me ko fie na me be si akunwa mu wo anti hall ho na me si adan o na man ne fam say onu se won samubu ana se bibi ti sa o ya acha 1 month say ne hoto no enti me ba no se bibi ne ho anto ne dia wa ye 1 month ne ho anto ne dia bibi wo mto ntumi biom o charge me 65 million ya kan 35 million ono so ayi no wa yi no so ntumi enye biom na emo no na kasa no so ba kakra na obi nso san be kire me odan akwatia se man bi si wo ho no mo ono so otumi sa pa na no so me pa bi se na me tan me bai na me de ne koi ye kodi na otwe mienu ono so machine ayi amadura o de kekere
nti ya na ọchịchịrị ne nan na ọchịchịrị ne nsa ọchịchịrị ne na ọchịchịrị ne nsa nti na me ka kire ne se obi a ni ho a ọma ne me kuro na me hwa akola sika m de ba ye na asa nti ọma me nkọ na ya na masan aba na papa ne ti ase ma me na me koi nti wo ma be di pa akra na masan de kọ anadwo bi me kọ ahọ na anadwo bi na ade abachi na yaba nti me hwe ka sika ekuta me na etima me ne me ma ne mienu ye baba bedu na me fra me bayi kwasi me de onua na ba yare sa obabi o na me ka sika ne sha nti me sra on peka kra ma me mfa nka ho na ye nkwa o ka jem se me ba ne ka jem se on suma me se me fa me nua ne nkwa yare se no ko no yale aw kwasi nti ye ba no ye obi no turu eno akwasi no kire no kwadwuma me pa twan wono ni fie wura ka se wo hia yare fo fie me fa ne nkwa na fa ne bra no ono ani nua no me pa twan na me fra ba bia me wo no that's madam fu bi na o send miska ye de ekeska na ye koi afa kwa wa nti ama me nya sika ensa fa ne nkwa so biom ni nsa no sa da no sa na fe de mo na kasa no aba ma otumi kasa otumi fra ma okom de na otumi kasa what fie say so obenya be 24 years na se news to yare na aba betra no so mfie mienu ni timi nya hwe 27 December ana obi asa kira me baabi asaman kase efra ho nya no aso aduro kwa mu ho eno nso me kwaye no ayalefo bebre egu won a onam abu wom se na papa ma me ne ka kira me se obetimi aye na mo no di se ogene tena ho na me tena no ho hye no ne ho to na ma bebo na su na ma yi no na me kan je ne se maami bia na me hwe me ba no obia ni ho a o ma ne me enti ati sadia me di na kakra hwe no wabusuafo ate se oba no sei na afo no me ya miensa me nuanom so obia meme obia meme da ate se oba no ate pa so obia sika fam obia boa open obia meme da asase ne kura me koton ye ne kura me nuanom ne me che ska no pepepe enti na na odi ma me pa me kasa nso na me ku a me fi ho no mo baaye me fi yoko baaye no abrantie bi nso so oni oba bi atena fi adunum awo amma na obehu me papa se me wo ba akoma no na omo a me hwe me mba no nti boda me se awale na abọ me nti me wale bi na oka ya na papa se me nyiye nti me nti ase na me ni abrantie tena ye na oya me ho ade na me ne ti ho na me ne tena ya afepepe na me nyinsen ye na me we abaya na akolai mene na hwe akolai sa akolai no papa yi bua me sa tam no na chiri ba no kwasi na chiri ba no ono nso kwa secondary school nti papa ya na ono nso bua me kakra ka ono kra nso na bua me na kwasi ni kra de ne kosu adwuma no wotema no na homo na yare so be chi papa no nti na ko yare na papa no so da ho nti me hwe papa no na me hwe no me hwe papa no na me hwe no afa ko ba se esese me free me ra ho na me ba enok nche se enok no no tumi yer me ho ne ho hwe na makuma ba ko ka chem sister ma wo bre nti ati sadia me do me nua ba ma no be come nchen na ma hwe no na so watumi ahwe wo ba no na makuma no be fa me kun no na de ne ko ne nchen eti we na mu na me ba enok ho nti me ka chem ma me ne say mi just mbedi pa na ma hwe no nti no hwe ne ma me kwa na mama ne no ewo ma na ba be hwe no na mama ne ti ase ma me no je ne tra ho nti me ko ino no ho me ba be pepe nsi fe pepe no bi be ka kire me sa me kun so da ya wan sorry wa frim na me ko bo okay ma me pe ho me kakra wate na ya wa wonam no ano den anu de papa or for 21st clinic sciatica expert or for ye konye ko sciatica yade no abibidro so na 21st clinic ko dibetu sciatica yade na se na wona sciatica ye wo mo kire se yade bia ya papa enya asem ketwa na eso sisi ya fausire mu na kokom na akwa siu na se wona ntu ho nyina da se de besi atwe no nya asem ketwa kra eduru ba bi na wutu na kra entu sciatica 21st clinic ko a media bibidro tu ase yade bibire bia da ye fa nkoda wo kuma se hwa overseas adabraka ha wona Sompa TV Sompa FM no na bo abrosa akuru mo bo ase cancer quarters wo kodome market wo nkra be hu won wo ho sunwane kraza tachima 21st clinic yenko no fa bibidro entu yade na se enkan
enkanka ene siatica no 0540311311 0540311311 Father Martin seba mission na dodo no afi duru ma fa da duru no eduru ba bia umia wona ase na atom etu se kidney no ahode no eba fom na wo honhono stroke yade no wotu ase orofo na honam ye oya honam wa ye mmere Martins heba mission na make comfort na me dia ma pressure na diabetes no how yade ko ankuru biada yenko pe Roma fa da duru akira kwan ebebo yie papa yade ko ankuru biada ebetumi atu ase e dia ma na ye manyankopon nye na dwuma wate yenko pe Roma fa da duru bi ne no mfantu yade ase ba bi eton sa tu nsa biada ba bi eton waduru etu aduru biada okwa ubenya bi ato 0247919122 0247919122 Father Martin seba Mr. Roma fa da duru na meka mfram dia ma no Vigi Studios wo frɛ na no Vigi Studios say meka to say aponto nya bedi to na yiyo no ene na wotwe da die ni nyina na se penka dum photo ana se video ne dia to hopa dia no Vigi Studios Ghanaian film na yesu tu nyina no ye kope no Vigi Studios so kira kwan Malam Abasu Kokroko Street ne so pe ena wo ewo Malam enkran no na meka no na yemfrɛ wo mo ahoma wi so na dwumadi biada no omra na onko yemwa 0574715778 0574715778 no Vigi Studios na meka fonam dia go amawo tago heba Mr. and capsules efrɛwo bema eduru ba bia onkaja onkase ade de shemkura na adwo tago heba Mr. and capsules low libido no ye yatenka no wo fom o se wurawura didididi na o se otenka no ho se anadwidi ko ye pa se sa yo mmpa dia tago heba Mr. and capsules na me kamfo na me dia ma infections no have you know na the infections timi ye no orofo yankopa kira kwani entu ase a emwa kra ba bi etondro tundro nyada ye kwa de benya tago heba Mr. and capsules ni bia to 0243228296 0243228296 tago heba Mr. and capsules na me kamfo na me dia ma orofo ye kopa bi na yemfa entu ye yade ase kra enkanka memma omo ayemre enso ewo mpam ma me koba na ukunu so awu pachai pachawo me kunu free mo no na enok no na chiriba ka chire no na okwa ss do bi ss no na kwasi na ofra me ka chem say doctor yade ne to doctor Sompa FM the doctor we school not here kra na se dia ma ne mbra me nchen what's am fa wen ko bi no akola ne ko ne nchen na akola no so akotra ne nchen 3 years na akola no frɛ me ka chem se ma bra me de no ko bae no na ono so ka chem se ma this say ma better brother nchen 3 years ni onya me hwe nti ma me de ayaka de nso na yire ne de ye me wan kyerɛ na adwuma no wan kyerɛ na adwuma no nti ma me de me free ho na me se doctor na wo free ho no ma asem be na wo be ka kyerɛ wo brother no wa free ho nti nya abotre kakransa eti da doctor ne ka asem me kyerɛ na de che pepepe na matete maduane akwa abonten na me nya akwa me hwe akwasi o se ma menya asem aba na me se kwasi asem be na wa ma me ye mo ahye me se o se ma o boko oba na amene ne to no wafa nyinsɛ na mso kwasi no ama me yam ahye me nyinsɛ de sɛ asɛm papa me ba be ma panin no na wo ba be wa na ya asɛm na aba na no kasa iti bra kasa no na de che no na doctor ne ka che doctor so from ka che sɛ ma am de me free ho na mse wa free ho na wo he fata ma wo nim hwan no so madam fu bi na o ma ne ko kire bi practice school so kakra madam fu bi am ni wo school ka che me say send ya mi wo pressure no o wo school ma na ya friend so ombre fie me ya ade nti obenya ne nti omra ne nchanya ne ma mi di no oni ni bedi ena ko sick be friend me kan say ma wo ka say kwasi doctor free fie no ka say wo nim hu bia na wo boa mama wo nim hu bi awale a me be wale no na ye wo ya oba no ena wa ma doctor free fie na oh kwasi doctor kraka kire me so be free fie me ka chane so onya botre o se wo boa wonim ho bi na me si enu achi no me be free me obedi matam sa ma wo ye jimi fom say kwasi wo de se si na me me pacha ma me yemfa atem de die ni nyina na ka wakoma to ye mu ate yo ye bre no ayebe wo asem ka yo so wo bi ka kira mansan me pacha yo wo bi ka kira wabusua wo hwɛ sɛ wo ba na pom de be gyina so
ni nyina ye Asem Sompa Asem Mpe Nipa wate se oba ne nya accident no kwa positive ho me pa chan ya police station home CZ cars no police station na che se sabre no ye betimi akodi insurance ho nkomo me pa chan enti kan akoma to ye mo me pa chan yo omna sama ye ntena se na yetu ma me na sam no hyeda ma me no nsem no ebi wo papa na me pese abro ho anka se free ni so sanse producers ye ho adwuma ye ma me bae no ewie ni su ana woti o ya semo ahokyere timi ma ukusie etimi ko wura wo bom ya Asem omna samo yiti o na ma me wo mpatam ha ya baby o ma me ko se de ba na ko ne case no nsemo Sompa FM na o si yi bibia film na onya ho me hu se producer ne o akwala no kasa otim se akwasi no o mu hu super onye na dwen se mi se o ba fom na sa yiwe na nampa de tonwum o se me maame e de me ko mpiti o de me ko ha o de me ko maame person kan ne ba no na wiase no yaw ya nsemo na na ye kasa wiase ya nanka semenka wo bode nim se betwa no de ne ma ede sha na de bia na me kasa ya nkasa wo ye sa kasa no awo ye menka bi kasa ma wo ye awale nkasa awale ye obi pon onkofi okofie kurefi o nesi ye bate oyi na maako ko na yire so mu ade o de ye ne fie ho no nti kasa ma wale ye na we de ye kan abrante se otie na won sesa na dwen ebedrum re bi hwe yaw nipa bi a obedru se obehu se ne ba egina bonti twa na dapa ana ne ba ebo no kwase kobusa se de na on sa nipa na ye no wo ye ne maame edrum bi ana nipa refi ya maame Asem o ke maame oba be dia benipa wo wiase pa o obedi abeni ya je se wona munyina no do oba bua no kura no no so se bo okọ nti nchiranka we so oba no o yare no na we na na ye kan bibi se Asem na wo ka bebia na e marewo wo si fe ran se mahu so de yalefo bi afiantifa de free ya oh wa wo to man mo edrum bi e be se fe ran binom bebi akoko ba to gina nka wona na bagina ya Asem maami wo se meye de na me be ye free ya oba Sompa FM ontimi nko na wagya ne be ho ye besre wo nipa nti na nipa wo iti ye besre na emom ne ba no atemdidie ne no ma ekoso no manya hinti bi se atemdidie wo di ni maami na sabe woni ma ena ho mfaso a onim na ho mfaso nti na Asem afuto ye kan maami nyame mfaso amba so amuya to sesi anka ne ba na adwuma na oye no ko checkers o ko chene tema ko checkers o no ba se na ka beba yie short as na mpanifo bi o mutie ye ne I hope say dan ya obati because ma hu se kokosa chini ni huru so to onim se case ne wa eti mu amutie TV ye kwa chire pa pen mu bi mfra ne kan chen se wunim ne ye koso o wiase anka oja de oye no okay eti yawo se ye mfa nhye ba bi a ye mfa nhye ba bi na ye hu kwa be fa so e boba insurance ne so hu ya na ye be di achi ama maami pa meko bi ni na ko isikase ya Asem isikase maami ne o ne ho beto no ate ko wakoma to yem why yenwe ya kwasino awde to bo asema no na na tem didie no se ye bo recording no a enye me Oforisuo Aboagye ne mabedwafo ne ye beka onye very careful atiefo no abeka no no abehu se nipa wona onse maami nyabotere maami ya wo hyenimu maami nya no me bi kura na de ekoso anwe obedome wo dome amemfa ho nti ne ba no onye very careful nemo ye part 2 no mu sensem wo nkomra part 2 no nsem aboso me nkron awo nafo ye ize na oba bedi do ba me kan wakoma to ye mwate kan wakoma to ye yenko homa no so na me atiefo ne ahwefo maami obi ka obi kyere awre ko se me wom kura no anya Asem ketwa maami kwa kuma to ye mwate na ye ni sala ne wi ewia ne ba wan kwa kuma to ye bibia be kama ene wa mama ewura ho ene mia me mudu no nye ene ewia nyina wa mama ewura ho me hu so bata ise isu ana ya na oba won pa na oba pa bo so me nkron diwa sankura ne sanso na ye nyinse omo bre no tintasuo maami de o kan na nya sankura na omo yesa no mo na maame nyim omo bre yo
na beda na yaw ade bi wo ho no mama mi ne kasa no Sompa FM me say eduru me bi a oba ana unwa ketwa so kasa kire wa ho yaw sha yaw di ne mfi mu da 931 931 Hello, Bruce Aboagye. Majuso Bruka Cheme Majuso. Yo, we got now you with in Cafe Boko House. Ye tie we. Yeah, na me ba na bi be ma no. O nya bo tre. Ewi aso bodam ni do ku ma chemo da. Wa ka fa no panas wo su a. Wa se komu dim yo. Na wo le da. Wo su ni mo wie ya, wona wana ku. O hwede, amene mo nya duma. Okay. Hey, Asem Hello. Ofosuo be me. Yakuya. Ofa bi amoko. Nyame wo ni FK Polas. Nyame na e wadi na em do Oboase. Kofiku. Anyu de kama se mudi mapa mobo. Me ma me de ba pe no o ma ne na ho. E kan se amani wo nya ba ko fo de o. Ene na odi anwa hye no. Ana wo tete no. O che bi no. Na o so da ho. O be tu. O be die. So, I'm not sure about it. That's what my point can also unka ekudu. I'm going to come to you about some parts of the Kianake, Obinia, and Sanzo Papa. I'm not going to come to him. We offer FK Bullets. Yamene, or what say? Monayama. Okay, ya for friend Nancy, and say, ya mammy, so no, your best basopa, mestre producer said, die, befa mammy, Moma, first story beer, Sanse, Nancy, Bibu Papa. Na yinwi ni ne ba no so kwotwetwe nkomo na de opeso ka kire bia no on kan kire iwi ani apa asem ne pomasi bre ma me ba no ne ho beto no me na me ka kire wo ne ho beto no pa minni wo bia kura no me wa kesefo be 9 a omo dwumadi su a se ba ya de sempa dia se omo ne isu kire wo mo a idisuo eti be te kan akoma to ye mo ate ya fo chi akase enkoma Sompa Asem Mpe Nipa WhatsApp group administrator men who so de election no abeto so entuo mo wi ni nyina ye mo trinkwa na ne creative platform ma wo so na afi ye nhwe ekwan ye de Asem Mpe Nipa befa so na entampa ye pese yifra no ne nyina so aye kama enti nana one ye beda ase ne election mo wi ewi ni ye ne nyina no mo so ye beda mo ase papa ha ene brebe ma ye de anwumre Asem Mpe Nipa dwumadi ye de asie Oforisuo Aboagye me ne mapamfo yakram ye ko long time ye ko break kakra sala no iwia ye besan ababie ande saba e wo mo bodi ni ma nke kwana mo ba o ko se ena me di asemasi o kanele pa no na sa na me so ya na wo de me edre na adi me nkwa no Kingdom Garlic Bitters no benefit me benefit why also ko to de abrewa this mama abrante me shuve unanti kakra na wabre nom Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules nenya hoden abrebia Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules asembia anye ho edebe ne wahu ama wani agise senior na me wife company one personal Kingdom Ginseng Power Capsules enti sesia mpaso aye Kingdom Ginseng Power Capsules emani tie ni asumdie befi abrebia oba bia o de pua hawo no edro ba kupa wuhia ne tremendous capsules esiesie wo ma wo ye oba sima enro yi wo benya bi wo ba bia ye ton nro bia Kingdom Herbal